Ewe amamponga de shipon ya mamu nyina ba reba Abrabɔ Fapempong dwumadi so mani tu ade da o. Dwumadi ne botai pon nyina ne se ebebo a okrati asefo biara watu ne ho asi ho se obema no kwaretrodo ne odokan afa no nomum wo akwanuasa ahoro nyinara so. Oma de hye enne ya abo apro wa bom pempe di nsanse twamfete abedu eye Ghana sua pon kokrokom edan ye ho ba yakechi na edos re o ma de se mamu nyina kwa bareba Abrabɔ Fapempong dwumadi so mama ema o moni adwuma a wode aboa Ghana ene ebibi man nyina yebekese ya mane kronkron a sebe anka ere ya tonsum ema atechesu afa no Medas yo medas ene ema wakwa banso ereba Abrabɔ Fapempong dwumadi so yo onyame nshira pa amen onshira won so papa so medi a wudie no yo yenso yedi ekire ene yehwe yehwe bi nyina bi medas yehwe medas yo nipa be ya na wuye ni abofra yo tekete man papa ebeye edi asom ne man no ebia na wuye medas edan ne yenka bio medas why ade onyame nshira wo amen nemom ebia na nnene da edikan a obi hwew wankasa ufidie mse fafali nyina frafremu obabi mesre na enne waboni nyina akire kwan a ofa so nya wudin wawofo ene ne wugina homa ewo Abrabɔ yo ya wo medwada enti efrem ya jo se be be Volta region me ebe efrem ya jo me ye oba metoso miensa so efrem me mansa ena me papa ewo me no na wasakra abeye o kristoni enti edin a wode to me no yese ya wo me na me ho ya ne fe papa o se na ne maame eni nipa bia na ope na asempa na ne maame nso firi mu ntem enti na owodo bi ema ne maame ena besi ne oni ne nuanum nyina omoka se wo mo ma omo ye nyina me nko ana me se wo mo maame enti ohwehwe mu ano ena otu mi din se Sarah opa chese enya so opa chese pasa edin ase kire ne enes uye ohin baba ana ohin ma na Sarah no ye ne mamedin enya ne mamedin okay but ode me said dia osikura me no ehu din na ode eto me say me be oyo hima ananse oyo hin baba okay enti eno ekoda nchen a edin ba kunso a ewo mu eni fafali fafali no ase kire se asumdwe ewo ho asumdwe ewo ho ntedini ebe din a chese yede atome na me surname no Dorgbadzi ena onyame adom enso maware enti mitun so the dindi osei enti ufi Dorgbadzi na ne wewura osei fokuru enti edino de to aso Sarah Fafali Ajo Mansa Dorgbadzi osei a sentence ya mo 5 ne what dem reason does wawofo din ene won kro me papa your friend Joseph Abdullahi Kwame Dorgbadzi Abdullahi okofefi Abdullahi no chese na ne mame di awumewu
Enti me papa no ye donko ananya sa na eka no. Sa. Na o ma me so Me papa de no me nka nwie ye. Oh, so man how me. Me papa nana. Ofi osudoku. Wow. Ene mommy obeye me nu o. Ofi osudoku enti no eno so ya asem foforo kra. Enso ene uka ntie mu ane se ye nyina ye ebefo a ye fi mafi devime. Wow. Mafi devime. Mafi devime. Dini de. Ya enti udu mafi devime ho na won se de ye kekere ye nkuro no enye nkura. Ye clan. Enti mi maame no ofi aho kofe ewo devime. Wow. Na me papa efi Dorgbadzi kofe ewo devime. Ne wo dem nso doso. Oh mo na wugira ho maden wa Abrabɔ mu. Me no ye wo ye no ye papa no mo ye maame no mo ewo ye no na ye ne na mpanifo na ase a manhyeda enyi wo mi kurom. Okay. In fact, me do mi kurom no a me hu se mi kurom ni no. Na Maria University. Wow. And on the first time I me to me nine esi mi kurom a me nim se me kurom ni. Ebia na me hwa ne de me koye me te sa se me yesusa ne ye ma me de ye kɔ eba enso no me nim me nkai. Enti enso enkranya na ye wo yen na enkranya na ye nyi wo. Na mom ya wofo amma ya mamre no anhwere yen. Yesusa no ye mam ye wo yo bema camp nti barracks kasa mienu na wo ho twi ane auza. Enti yankra no entem no ye pia bonchen ne ye namfofo twi ya na ye ka. Ti ye befie a twi no a na ye sanso ye den eka. Nanso ya wofo ene yanka twi da. Ya wofo kasa da ye ntem eye ebe. Wow. Very good. Enti me papa wonne me anka twi eve no beka kyerɛw. Me mame eve no beka kyerɛw. Enti ebe kasa no ti yete ye ekomu. Na ade ba konso ne se ebusuafo fi ye kurom ebe sra yenya. Kasa ni nyina ye ebe. Wow. So ena amamre ni mu niama bi se bia Anansesɛm to enwumre Anansesɛm to eya na eye nkrofo se ekurase nko ana saade no ekoso ena me kire mu se me no ma nyin we kurase enso metena mu bi etie Anansesɛm etu bi won kran ha won kran ha na woni hwe esa no dwen oh ni ye wo hwe ye woni ama bebre ye enso na ye papa nom sa generation no na amamre no esom wo mobo aha sabio onka se kogro bosom ana se koyese enya se me ka se no nya but hwe se nia anka wo behia ewo ye kurom no ebe boa wo no wo ma no enhwere yen gwa ha aya na me busa ne se na papa okoye kurom a mesu sa pese mi kobi obeka se wonyindu mpempenso a obetimi ayi ubotomu sika etwia wo lorry fare na femira asoso obetimi akọ oka ne se mebewu mu sieye enti wo bro se akroma bebowa na fe wo kọ ana musan tenti da na chese akroma be no se wotumi yi ukotoku mu sika twia wo lorry fare kwa na chese akroma emmo bio na obetimi akọ okay afei enemafo a aba no asa Abrabɔ no eni esesa mehwa na enhyeda nya mefe ewo musa brofo no ye ni nyi ho kra no ana ye ka osi echi nya woda ehwa na wotafre ti eguso a ye ka
Ena mahu say e was senior Ghana for ye kan ye bro for say ye kan. I just say ye Ghana. Boni bi nim. But as a na dia no ye pese ye che ho kakra. Slangs ye do. Slangs yi na ahaya spora yi. Ahaya spora. Yanko be ya so. O say ye kan ye hu say bia ye nya ye beko. Esa niama. Afena mi hu se sa ade no edi mofra ni nya ene se ade a ye frɛ ne self esteem no ena ade a ye frɛ no ahonim wahu sa ade no eso ete meti wase ya wugina ho ma ebibiman ye ne pa horo a ema ye bibifo a ema ye dimu a sebe afoforo enso fi mmea ya horo wo wiase afa na nyina na wo hu a eye won fe ma ya eno ne ma ye dance onyame boy yen odomankoma obo ade a wanim niam nyina nyanse nyina ye fa ne say nyansa bo akwa onim ade nyina sa obo yen no wa mo yen enwa brochire babia aha no bo yen guye aha ene fata yen ni hihye ye mu no ene wa bo yen egu ha enti adan na wose ye jaha no na ye koye se ye pese ye te se obi wa ho okay enti me ba no to a friend me ka say mama tell me a story hey asama na mo ko ye bi say waka wo mo frase hey afa anansesɛm nyina na menkai menkai ba kokra asa mekai enwom bi wa ha asa mekai bibi kakra ha asa mekai bibi kakra si hey na mebo obeto aso den na osusu se esi nti a obeka kire we se to anansesɛm kire oh eye nipa su eye nipa esu the idea ye creativity muka ye kan say wotwi mu adwende adwenne ewo nipa mu empempi no bisa say woni hwan we ka say mene so esi amesi ti sa mene no eno ni onyankopon su a ewo wu onyankopon se mene ni a mene wow enti sa mene no it is eno ni onyame su a ewo wu na onyame nso no ono any creator enti creativity no ye de abo obia na enam kwan a obia de efaso eba obi creativity or the scent me akoto perfume obi nso de ni creativity or the tronhoma nti egu ahodo ti saa de no a obusa me say mama kan sembi kire me to anansesɛm bi kire me no eyasem a emudo efise wakasa efi ni kram ne kra ebisa akwankire oh enti asema meka kire sa akwada no ebeda ne Fapempong na Abrabɔ ewo na Abrabɔ enti na ehia se meka asem a efa yankasa ye ho ye nananom anansesɛm a wo mo ato ede ato ho no enu bi ena wose mepe eho adwene na meka hye me bane mu the creative part of him was beginning to develop and it was yearning for motivation inti sa asɛm a meka no eno ena be creative listening creative thinking creative speaking you know imagination sanya me nyina eho ene be fiaba
adenti no busa me sa onipa bia so ne de enti na e wo se ye ka bibi e kire no na me so na me wura efi na me makasa asemi hu asem a che na eya na me abra me dwen asem no ho no adwen e ba me tiri mu no e ba ne brofum enti me ka ne sa Okay. o say he is seeking to be introduced to the holdings of our ancestral archives. Wow. Bibi nyansa. Bibi nyansa no no obusa me. Na me kai na maka kire me ba. Me de ma no fefa ho a na me ka bibi kire no efi say man ko pese meka Alice in Wonderland and as a Beauty and the Beast and as a Cinderella and as a Rosalinda ni de keke. Mama din said do. Eya de nanso yeso ye de no E de mo. If you say entiase e wo ho. So enti ne akoya ya ne say efiso no me hyase se me ndwen ho. Se me me ye adwuma me ye nyina ye agodie ni amamre ho niema na se mentumi ankyere me ba sa kwan na bio why eya me mobo me hu ye me hu mobo ma me ba ni ye me mobo ama nkwada ti se ono nyina eye me mobo enti na manka bi ankyere no a ebesan aye omobo me mobo na den no ebeka kire wono ne ma the American is a say no the American was be catching and the American me mo frasio e na me nyi na me di bi akeka ho na se man kai anka kire na e den no ebeka kire ne ma na ne ma no den no mbenya aka kire wo mu ma onya hwe na just say ye koya na se ye bai na just say ye ase kabi ne ye ya boyo ya mamre no na just say esi yira kwan so ne akoko schools pa yakko schools den pati ena ema Lododo Art Foundation esambe kan wonwuma ahoro wa yenim nyina anwinsem kuru ya wo ka kire minuan ena enlidiu sa anase biribi fufuru wachi die wo mu nyina ne se efi se me ba ne busa me sa asem no me ho kire me sa no anka wusu sa no anka me yesu wusu me me kra re ko ya me ni wuwo me tirim beto be peka so ba me ya na wo kan sa okay na fe awosen egu manum sa na me hu di America efi so no na me share me ho bo ese mint na senya hwe han na dia nananum di kuta me no mayira no kwa enti me fatu me ho so se efi sada no ekọ no me be sha ase na makokọ emia enkura communities biem na ma hyenkrofo ne nkran no mwetimi ahyase ato wo mo nansesem ebio enti me de ose eye oyo sebio ene obia ye bibia beka so funding ni ho sika ni ho enti but na passion na me wo se saade no enyira no enti etua me ka bosome a na me yi me sika na me de koyesa ti me ye nante ye eye communities bebre na ye no ya enti ebeche kakra ansa nipa atiase abetena sese yensan ento omi mami fanko wechi obetuma kai afipoti o shase ene liaya o shase eye me say Mr. Tino 2008 and 2009
wo hwehwɛ no a wadwene edi ekyire no eno na ye wo mpaebɔ Yes nti sa mpaebɔ no onyankopɔn otie nso a ɔma ho muae Yes nti me hyase sɛ me school fu a wo mo aba suapɔn yi mu a ye tete won theater agodie ni ade mu no ɛyɛ na mama won edwuma obia kɔwɛchi na kɔhwehwɛ anansesɛm bra ye fanya class na mama na there's a point bi near your workshop na workshop ma chicho mu egu groups mu na me say wo mo ma me anansesɛm a ɛfa omuntu anansesɛm bi about modern kweku ananse emma me na ɛhɔ na de ne start ɛhyɛ free nti groups no bia koye ni research ebe ye ni stories ebe perform ye na group back be perform ye na omo tru nyum bi omo tru nyum na me say hey nkwade mo de asem ya du ba bi enyum no mo di free ana mo si o group member Belinda na de bae ana me say group member Belinda kro no wen no bae ana me say Belinda enyum we wo di free osi o odi fini kuro na okobisa ne maame na ne maame ato kire na me say aha lead no eba ti be bisa ni say o maame owa he osi o owa baby e fra ho obodan Hey me na ka kire na ro ko pukrom obodan eburu kwa no so nsawon kwa enti ehọ na me fi me shas ye fi ye me ko obodan na mami bi ohemia bi na me ko si so na ye frɛ no mami aboya foruwa baby owo bi anana me chiechia yo ejina ye chia no ɛna me ko ho enti me ka asɛm ne kyerɛ no me yam hye no say me ba adwene wo wutiri me adwen pa enti me so wu wow enti wo so mi mu ɛna ɔno nso na ɔsan yɛ women's organizer wɔ kwan bi so ɛwɔ hɔ ɔyɛ ɔhemia san yɛ women's organizer bi sa ɛna start yɛ ahoboa ɛna ɛhyɛ enti na ma fa cameraman na ma fa soundman na ma fa photographer edu ba bi kura me fa generator wow yɛ hyɛ ase no na fe enipa fi akwakupom mama wachi enipa fi akwakupom be ka ye ho na kwasi doifo abeka ho ti me hwe ade na omo nante ade asa na ade nsa na sesam to so na say ade asa no na agoro no afi na eso ti me ti che ebi o ha no ndu ni empon ye na me pese me pon so nkrofo ne se de o mani si age ho no me pese me twa so ti na o se me ye ne bre ya pon afi na kokupomufo be fa sa kwan yi so akọ na kwasi do nso akọ enti se saade a ye nchem efise na fa dwabo no eya kese enti ye nchem enti obodan de na eso enti obodan ko aya ne de na fa me de akwakupom ne kwasi do nso aye another day ti me ye ya na say Belinda Belinda nyumi kura nyum not to no be kai okay me refi nanso me koye program no ho de enyum no de bebre o so opa metimi ato bia ma wo my anansesɛm ankasa fu with nyum they do how dwene de la be how I have you you abrabro you anansesɛm so enya ma me bi ni kunu na wo ho ena mami ni kunu omu wadoye omu do nipa na onyame nso esra won wiase niam nyina de omu wo bi bibia nhye da ni ho a ye beka se ehia owura no ne yere no agi bibi ba kope e de ba de oba ye fu ba aye wi sika ntumi nto o mechia o ma ye hu bia na o si de aduri de
yɛhwɛ di Awurade ɛbɛyɛ enti wɔn wɔ hɔ a ɛna maame no ɔkɔyɛ papa bi adɔyɛ ɛna papa no sɛ wura ade a wayɛ ama me wahu mɛhyɛ wane minimu kuma so adeɛ ha wo paa sɛ ɛne sɛ wo pɛ ba ɛna wayɛ na wonyɛ bi a wo bɛwo wahu okay kɔpɛ nkuto bra maame ne sɛ nkuto ɔse pɛ nkuto bra na me ma ba ɔse ei ɛne deɛ ne nan bɔ ne to hwim ne wadu srem na nkuto a wɔtɛbiri bɛsi wɔ no ahu wahu tenten a woyɛ ɛnyɛ nkutowa wahu tenten a woyɛ wogyina akyiri a yɛhu ɛna ɔde nkuto yi brɛ papa yi ɛna papa yi bɛnwene ɔba fɛfɛfɛfɛfɛfɛfɛfɛ ɛna ɔde maama ɛna ɔka kyerɛ ne sɛ ɔbaba no onie bibia a wopɛ sɛ ba bɛyɛ ama wo ewura yi ɔbɛyɛ ama wo na mmom ɛma ewia ɛnhyɛ nti ɔde akora no nkutoba no ɛkɔ fie ɛna ɔkɔ kata no ho ɔde ne to mpa so kata no ankyɛ ɛna ɔda ne ba ɛna ɔhyɛ asesi wɔ su na ɔkɔfa ne ba enti ɛne deɛ ɔmo nso ɔmo yɛ adefo dada enti ɔmo bɛsi fie kakra ɛna ɔmo de akora no hyɛ nti akora no wɔmpie obepie a agye sɛ nwumrɛ ɛne ahemakye na akora ne ho fɛ a ɛyɛ no no sɛme wona wehu asɛm na ka akora ne ho fɛ a ɛyɛ no megye di sɛ ɔnwomtofo ɔto sɛ manyina te sɛ yɛ nua bɛyɛ mama fafali anka nyɛ ne sɛ yɛ bre megye di sɛ ɔno na ohu no na ɔbɔ ɔnwom ɛna ɛnyɛ dakoro obiara hwɛ abayewa yi a ɔmo hwɛ ne fie chichichichichi because ompie ɔnkɔ baabi a ti dakoro ahemakye na wofo asɔre ɛkɔ afuo ɛna kurom hɔ ɛmamu a no ɔmo kɔbɔ ne punu obi epunu ɛna ɔmo ne twetwe nkɔmɔ sɛ o na o hyɛ ha yɛ bibi kɔso wɔ kurom na wo tete ha wo te yɛ ɔmo de kasabɛ ɛnada saa ɛna akora ne pene so sɛ deɛ ade akye awie nti ɔkyena ahemakye ma wofo kɔ apa mo mra ne yɛnkɔ ɛna ɔmo kɔe ahemakye ne duye na wofo nye pie ya o na ɛmamu ya ba ɛmrantie na wakuri eduro machi no moko wiase ayɛ ne fɛ wonsi abɔnten saada ankyɛ na gonsia abɔ pim ewia no yiniti wonhu bi kura ko saada owia epie nso deɛ nka ɛfɛ paa nti wɔhwɛ bi nti no on content wɔhwɛ bia nso ade a na-adwene ama so ne sɛ ewia no epie saa no ɛde ɔhyew ɛbɛba ankyɛ ɛna ɔhyew yi ɛhyɛ ase afei ababa etu ne nan a ohu sɛ ne nan ne ntu ɔpɛ sɛ ɔkɔ ne sunsun pɛ sɛ ɛkɔ nso ne wedeɛ no enni n'akyi afei otu ne nan a ne nan ne mu ayɛ dududu na sɛ ne nan na bi ate aka fam ɛna ɔhyɛ ase so wɔto dwom ɛfrɛ ɔsɛ anananu we merenango anananu we mine merenango anananu we merenango
Mene menang anananuwe menango meje menang anananuwe meje menango anananuwe it what to no ena eframa efa ne nenu ena enwura ewo ho so mu no mu pagya no mu de ma nnua no haban so mu ena mu to no say netball we tuma we na we ato ma we nti na wofu wefuom ana nyum no ekwohye wo maso am say na den na ekoso yi Mudi enmity sa omunko omubena ampani ampa wonane ewa bonten behwe nipa emirika obi aba wo bepe ahofe yi bi no de akoboa no if say sa akra no onu ni nipa na ne ho efe wo wiase no be bia nti enipa preanwan ho ebi ohuri otoye no atwa no ho kanko na asa no ho bebia ebi di yom tirimu ho nipa trinia omo ye ya nso ebi nso du ho na chese amano sa omo nso hu omo a no ehu nti enam we so enema ahofe ebe pete wiase ena we dem try na say ba kwaka wo no akofa ba na o mi so se nkuto no wunya mo o mi do hunter me ni mo ahwe na me hwe ni ma yo na ja tiaso me tuaso enya mami abrewa bi na wo ho ena mami abrewa ono a na hwe no ho ena wando na efu kakra na dakro abrewa sorry na che say eduane pa ye fre eduane de ba kokore ni fie ho no say enyo bekọ afuom no akọhwe se obenya banchi bi ana se koko ase baire bi ana se bibi obetimi enye bia no koi okohwe nyame nyina ebia enye yi ne banchi moye baire moye ntomo moye kontomre bibia tenura ho na nti obeye den ti oba won kohwe otwe bi ena wada hate ewo due bi ase ntini ekoso ena brewe ede no onye otwe ni abrewe yi ede no onye ma do ye no fa ni kantan ni kechiri ene ne krantie ena odi mi nyina bo mu bo aboa no so awe awurade Yesu Kristo kunu mame ena ndi awani nyame ye tro ena okoye abati modemfu na da hwe nti ena mami odi mare okosa onkore emre enu abetusu emre pa utu weni a fita emre owa no was starting sesen de odi baye nkwan de obetumi aton enya kakra de obehuhu kakra to na ekire wadi afọ de ne kentan to ho no osi ne tiase ehwe ya na onyina bi nso wekire ho wonkohwe a enan bi ntiantia ehuni ku ha ena sensen dua yi so a eba for me wonkohwe a ne nan no kire ayewa sasa bonsam anani ayeko
and one bet now ehwe say why na ebetutu mre no nya na ache na are ana mami abrewe so hwade ni di o say eh e was so fa nyansa kwan nya sa sasabonsami obeche na are ah so ya e no hye ase so otwonyo mi abrewa metese mi abrewa metese ma betu mire entese ma betu mire entese ajisa mi top komechi ajisa mi top komeni ansa na ma betu ansa na ma betu na okonechi a otuni nine kakraka oba nanim a otuni nketenketen sasabonsam so dey say na nim so dey nim nyansasa nti we say ba me no edwane nti na wa ye what wedi na wo hwa asa no na ogi nani ansa na aduane na aben because ba me ne kantani ne kese ne krante na da won to nim say ya den ya ma me no wo say wi a obeba en wo ti wo e ka say na ma mi we du ebri we dwane we do ebri na wasa okonechi to hwe ya fe sasabonsan eni enhye no so no no dane nani ka Cola was speed. hey okodu krom no si we sasabonsan no di abro no sasabonsan odi yenya no yade wa hodo owuo sasabonsan ni mahunu ena asafo sorry di nechi and will be a dear Safo company. Na he sasabonsam to jam so atwan ma me ne ma yanko ana ma me ne asasabonsam so atwan ma me ne ma so ma me asa wa bre ma me ko share wona me chene repre na me komani sasabonsam ko fa kona oni adaje onko twa kona se ya oni asafo mpuni mpu na safo says so na ne be ya ode wo mu bro sasabonsam bro no ku oh and then we decide o mu ku sasabonsam wi na o se sasabonsam ye na enimo o wo suban bi ni suban obetimi asa asore enti anya ye ntwitwa ni mu mutwitwa ni mu keten anya se okay anya de aye de e beto na apete se de be ya wontumi nka emmomu bio ana akra ketwa bi ese hwe sabo pesa osakra de amom ya nhye no nti ya hye na enso no ni apete I say why na wo ene ndo mu so da no mu hye sasabonsam omo hye ni wie no mu fa enso eno mu huye dakro wo sore na hu sa adwen bone aba wutirimu a enya ka hu sa nya corona na ahome yi o na mu sasabonsam eno ahome na ofifiri wo wu eno ama bone aba wutirimu enya wo ba ne yini free one time nya so de wo be kosei de ya bone eto peti wi ase nyina ena maka akire mo why ade na se nya waye ene nya watu the day na se still obi ti se me a se be onti Anansesɛm asi na osem bi so se ye ka Anansesɛm kra eye den a obechiri mechire se Anansesɛm no eye kasabebuo eye kwan bi a ye nanam no efa so ede ehihye eniama ede kasa tere won ho yesi ebube ni atebete a entokwa eniho ye nanam no me nyansafo mami abrewa bi ato Anansesɛm bi ene na me de fo ama asemi so Abrabɔ enya aboa sebo ne wo ho aboa sebo nso de munyina munyim se oye nipa bi a oye jata aboa sebo ye nipa bi a oye jata inti nipa asem no kan enya aboa sebo bi a ena enya jata bi ena enya sebo bi a bi asem ena inti wei eye kwan a nananom efa so
ɛde tutu wɔn ho fo ɛde ka mpeninsɛm ɛkyerɛ wɔn ho ɛkyerɛ wɔn ma ɛno nti na meka sɛ asɛm na akora no busaa me no obusa me creative listening so nti yɛka asɛm no kyerɛ wo a ɛnyɛ de traa saa na wofa no saa wada wo ma wo hyɛ ase sɛ wo de chinchin ato anansesɛm aboa dɔma no atwe wɔn adwene si hia ehia sɛ yɛkɔ yɛnkyi kɔfa yɛn nnepa ahorow na yɛsom yie no ɔhaw pɔtee bi wɔ hɔ a wafam a wobɛka sɛ bɛsi nnɛ ɛde awerɛho ewura wo mu anaa ɔhaw kɛseɛ bi paa ɛtɔ me ɛne sɛ medi kan aka sɛ mebɛkyekyɛ mu nti na panimu bi paa na wedi mfie eduokron and 90s 96 from mid 90s ɛkɔ when efi na no nante ono kranti na mekyɛ mu no nante fi kosi doi eba Anansesɛm to nas ɛwɔ bodan yɛpɔn wa nante akɔ nti ono krati tiri na mekyɛ mu nti mekɔ hɔ na onfi kosi doi nso ofi kosi doi a ekura na to aso no na obetu bia na obetie bi obetu bi ono enoto anana no we me na ngo ono no toe ekyere na ade a mehu ye ne se wono na Anansesɛm to no oto aidanso enemafo no beka se ono ka oba ne ho efa beka se wa ye ne payment opening kwesi mire fi ni din no ono no oka ose wa so ne boyre wa kane ahenema wa tutu ne tam wa fra ne tam oka ya esro no ne dia kora enti dakro ye wie no ka kire me se opese dakro pa me mfidie nyina ba ema wono nko a na o wasam opese o ka kire me Anansesɛm no wobebre a wobe Anansesɛm no betumi ato a na so nye hia ne pa ne sɛ odi mfie dunan no na okɔ afuom ɛna motia fa timotia fa no okodi motia nkyɛn 9 months ɛna omode ne bai na ade a wokohu ne motia hɔ no wo so nkyerɛ wodasani bi ada ti memfa mefidie no emra dakro nonka emu nsɛm enkyerɛ me wofa we asɛm anka emu dɔ menyeska meyɛ ahobo awie ye no a meyɛ sɛ mebɛkɔ no na wafiri sa asɛm no mensa anka da say odasani bia ante da no odasani bia ante da eno ka say okọ nwotie kuro mu no ohun de ye ya ekuro obodan no ebeda ho obodan no a ye frɛ no obodan no ye de ato kuro ni din no eye ohun de ye obodan no beda ho a ebeda ni kuro ni din mama Lododo Art Foundation nhyehyɛ ben na mowɔ mo ne Ghana Folklore Board ana ku binum wo nhyehyɛ bi a ebetuma aboa ama ebekese Ghana fa na nyina no munyuma sono ebetuma trewa fa ba bi o hare so yana wonke be ya me desa meka se ai enso enhyeda entesa National Folklore Board enime omo atemenka omo afre me ya twetwe nkomo there was a time ana me be program na omo so masen kakra but National Folklore Board na nkasa no oni sika national nda so keke eda so omo ni sika enti no
Obrani by say because omoye a monitoring agency. But say the idea na koye no obi na mfa ni sika koye na wo monitor. Wow. Enti wo mo ankasa e bo mo homode e ye bi nkakra. But wo mo ntumi enye ni nyina. Enti dia measurement mi aye de aboa. Me aha. Manisha. No, me patcha say enti dia measurement minim say metimi aye e dia eja echirima no if you say nimdia no aye say relay race baton ni kutaw uri a na wa pass dia mobi na ni pakro na age na ato aso na enemafo no yamfa baton no enkuta wo mu a enkuta wo mu yie a o mede and na yes global village into obi aye na dey operation any global standards now so if it is not culturally relevant it cannot be globally relevant. It will have no value on the global market. Enti ehia say ya manu aye tete wo mo sabre enti edwuma ya mi yi eno na me nam so na me fam a eye PhD ewo Anansesɛm no me hia ahwedia metaphysics a ewo na ye eda na eka a kire ye na se ye kasa ye de ye agudia metaphysics ne ye de si ye nim ade kupote a eye wa Anansesɛm ni mu a ye be dan ya translate Den na etwato a obeka kire obia orehwe usua a opese odi wanamon achi wa Abrabɔ. Ade a me pese me ka ene say o se ye nya ntiase say art na ye no eye ofre edwuma eye ofre edwuma. It is a vocation, not a profession. Enipa pin ni me enya adwene e wo ho. But sa na asem etene enti no nananom ensam a mo peso mo ede kan echima no. Omo de fa yen so na de ama. Enti si anya aso entie wo mo ne a ekire se ye ni efi yen culture no so a ade aya enye ene se ya adwen se ya Ghana fo ye bibifo ye culture ni nyina ye mrosansem ente sa bibia na chese evil bibia na chese demon bibia na chese ente sa so aho enti no ever proverb be say toto makwa voso jeju be ajo Mama manti metiro ase nya se want wote na want ase first word ne den toto toto no ya numa and avese no so ya numa enti so toto won hwe avese tuo so obetu bi esno toto tuo and esno avese so tu ose asrewa hwe no ho no anwen ne bu wahu enti no ye Ghana fo amuni enya Ghana fo na yemfa respect emma de ye de mu no e ho na ni die wo se Ghana benyam pon ye fan say Ubuntu na se Ghana bedi yi a ya obi amfi amanoni baby emesiesie ha emma ye tidin no development partners eya na medwi hu mienu true o menka ne sa eye kasa practically no me should develop because you develop pa emwa o enti no sa na asem no ete enti muma yen so dia ye woni emu muma yen ni nya ye wono ni na yen peja
Mikro ya can say Amontayo wa blokwe de aplako afi duko kwa jesem. And he said, Onipan kasa o trap the trauma. On one kasa ne be na yet say me trauma idea so na amansan agye atu. Enti eya emye mu ye hu abufia. Nimdia nananom de agyan no. Mumi ehwesu yie. So ohwa eniema ye nananom kire ye nyina a ye nim nyina a ye beja ye kire di nyina sese yesi anu ye papa. Esi ni kubi akwa go di vegetable oil go yese ejese enyese ejese sese ye koya no ya saya ba o sa enu na ye papa enti mumi anwen na ye so ye ni hu impuncho ni de ebeba and Fapempong she mara Monsom ye ni nipa na se adepa wo fia oye moye mbreye obayi ya fiya mama Monica sa mama de she yanne me ame mama mo nka ho me kura me mama Ajo Fafali Mansa Sarah Dorgbadzi ena ehia ewo Abrabɔ Fapempong dwumadi so mama nyina mo ne hwe mama mo ne ti ade hye dase ne besan ehia bi o Abrabɔ Fapempong dwumadi so ena mas dwumadi papa adisua papa womu enkranshan so womu bibiara ubesua de papa me say enkranshan womu adisua so womu Abrabɔ Fapempong dwumadi papa Abrabɔ Fapempong dwumadi papa kwampa Abrabɔ Fapempong dwumadi papa Abrabɔ Fapempong dwumadi